Ɔmo attack ɔmo, but sɛ sɛbi sɛbi, wonim sɛ woyɛ deɛ yɛ na woyɛ intelligent enough, sɛbi o, obi ka asɛm a ɔde nyawotere kɔ tena ase. Ɔwɔ bi a Johnny mekae sɛ education ministry no PRO, sɛ deɛ ɔkɔɔyɛ mu bi ho asɛm bɛ ɔne ne ka no, wasɔre apue, wosɔre apue sɛ sɛyi ɛba saa ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛyɛ yi. Ɛna saa ɔn sɛ woyɛ ɔho sɛ begebegebe. Ghanafoɔ akyiwadeɛ baako pa a mahu, Nana, wodeɛ sɛ wowɔ biribi kora, pretend sɛ wodeɛ wonni na ne ɔmo relate, but wokɔyɛ ho sɛ meyɛ big na menim nea me na saa elitist no ne yɛyi no deɛ a ɛyɛ sɛ yɛakɔ school, yɛayɛ saa nneɛma no, because nana meka kyerɛ ɔm sɛ meyɛ ɔmu yɛ interview na ɔmu sɛ am sɛ ɛyɛ a, me deɛ mɛka sɛ the street, the NDC belongs to the street. Any other person biara ɔfeel sɛ ɔkɔ baabi a ɔbɛyɛ accepted in his own right, not among the people no, ɔbelieve sɛ ɔkɔ NDC a ɔyɛ better. But sɛ ɔkɔ NPP na akɔyɛ sɛ abɛgɛbɛgɛ, sukusuku sɛm ne ɛyɛ ɔho ne nkyekyɛmu bi ɛsa na ɛha adwene ne yɛ yia. Nti I believe sɛ all in all no deɛ, ɛma odi a wɔka yɛ yi paa yɛ yi, ɛwɔ sɛ NPP foɔ yɛ careful, yɛ MPs no, sɛ nkama sɛ bi a President Mahama ɛwin by sheer amanfoɔ ɛbuafu kɛkɛ, ɛnyɛ problem. But the MPs no deɛ, ɔmo mpɛsua no so a ɔmo tumi yɛ adwuma meyɛ pɛ ɔmo asɛm. Nti sɛ MPs no nso na lose more, in fact ɔmo ayɛ hate koraa kyɛn Dr Bawumia koraa, because Dr Bawumia ɔno deɛ no, ɔmo ma follow politics akyɛ no mu sɛ wei ato no no ɛnyɛ nwanwa, because the first time no ɛne nneɛma esisi no no nso yɛ part of it no, wobɛhu saa de wei. But MPs no for 185 or so ɛna ɛyɛ NDC atumi ha Ghana na ɛsɛ ɛhɛ mu aka 90 pɛ. 90 no kura bebree kura so ɔho nsɛnsɛm na enya maayɛ. Nti you could see sɛ sɛdeɛ esi ayɛ sɛ NDC win no, you can't take it lightly. Ɛno ne binom ogye akyi an ekura ahwɛ mu a amanfa nkɔtɔ, because 6 million, 6 million na over the period na ɛyɛ yɛn anamehwɛ. Turnout 2016 na yɛ 69.25, over 20 ɛyi a 2020 a na ɔmo to abapa yɛ 78.89, ɛna this time around so no over 60 percent kɔkɔto. Nti turnout yɛ adeɛ a ɔnyɛ bere bia wonya ne ne nyinaa ma ɔmo nkɔnkɔto aba ba. Ne nyinaa mu wohwɛ MPs no losses na ɛkyerɛ sɛ NDC amanyɔkuo no ayɛ adwuma, their MPs and panyin ɔmampanyin John Dramani Mahama deɛ, ɔno no ɔyɛ obi a ɔyɛ old horse, ɔyɛ obi a system no wakyɛ wɔm. Nti deɛ ɔbɛnya biara no deserve, because wa go through the hierarchies and wayɛ tried and tested. But the MPs no, kwabi wɔ kɔ, ɔmo yɛ first timers, area ɔmo anwin da, wɔtumi apress yɛ awin hɔ, so you can understand say win no and you can't take it lightly. So the NPP so ɔmo asa bounce back a, ɛsɛ ɔmo yɛ a lot of reflections. And yes sir, with this mark no, it will go a long way to affect them if the NDC is to perform. Nti woyɛ President Mahama, Mr D ne paa wɔn dɛ anyɛ audacious promises biara, ɛyɛ the normal political trend na no yɛ. Yes, it is better me to under promise and over deliver rather than over promise and under deliver. Me, I believe in that. Ɛyi nti wɔn ahɛn na nka ne bi ɛyɛ huhu biara. Nti sɛ ɔyɛ normal yi ni otumi perform beyond the expectation a, I believe sɛ right now no NDC ɔmo acement ɔmo ayi paa. Na sɛ ɔmo continue sɛ yɛ a, wei kyerɛ sɛ Ghana foɔ no still the NDC ɛwɔ saa grip na former President Jerry John Rawlings ɛde baeɛ a na ɛwɔ hɔ no, ɛwɔ system pa amanfoɔ ɛpɛ party na sɛ ɛna bi hyehyɛ underground. Mɛda ase. Mɛda ase. Yɛmmra the main issue for the day. Yɛnhwɛ Napo. Ɛnɛ yɛ asɛse the Bawumia Napo ticket no anaa amanfoɔ ɛka sɛ ɔmo hyɛ da deliberately ɛyi Dr Bawumia to certify ana to clear the propaganda sɛ NPP yɛ anti northern ana anti northerners no. Nti yɛde no ba as flag bearer, then yɛfa running mate efiri ɛyɛ Ashanti Region. Flag bearer Bawumia watumi ayɛ ne fam deɛ, ne home region wa deliver ɛde ama NPP. Ɛna ɛyɛ ade a wohwɛ ɛyɛ Napo a, amanfoɔ yɛka sɛ Napo influence ɛwɔ abato wei mu no, ebi sɛ amfa hwee ama. Nti na yɛpɛ sɛ yɛhwɛ the positive and the negatives a ɛwɔ saa asɛm yi mu. Sɛn na nso si hunu no, Napo influence, positive or negative, ɛwɔ NPP performance ɛwɔ election wei mu? Nana. Yes sir. Napo ɛyɛ obi a wayɛ sɛ ahuro ne awɔ no. N'asɛm no ka no yɛ kana papa. Na ma menkɔ this side ne side a ɛyɛ very positive a ɛno nti ɛmaa NPP foɔ consider yɛ. First thing sɛ system no wawɔ mu akyɛ. Among the candidates a na wɔn pɛ sɛ wɔn yi alongside Napo no nyinaa na Napo by experience no ɔkyɛ wɔn nyinaa. John Kuma na amanfoɔ te pene sɛ ɛnka obetumi arise arise paa. Ebi no kora su sɛ ɛno ka obi na ɔmo ne kɔhyɛ finance ministry hɔ no so that he can really acquaint himself with the finance ɛne deɛ ɛka ho nti na ɔyɛ yi, but by far Napo ɛyɛ experience ɛ John Kuma. Dr Adutwum, Yaw Adutwum, the current education minister, ɔno nso so ɔyɛ obi a ɔyɛ man of vision, ɔwɔ anisoade hunu, ɔyɛ very good, but na Napo in terms of experience, Napo wɔ n'anim kyɛɛ no ɛwɔ party grounds. Ɛyɛ baako. Napo, ɔmo a ɔmo nim Napo no hu ne sɛ one, yɛka adwuma paa sɛ yɛyɛ adwuma a, the man is a workaholic, he works like none other. Ɛno nso so yɛyi baako a Okay, na brother, wobɛtwɛn na makɔ aba. Yɛkɔ ahoma no so. Parliamentary candidate elect yɛ a ɔno nso na yɛ incumbent MP ɛwɔ Nkoranza North, Honourable Joseph Mensah, ɛwɔ ahoma no so. Honourable Joseph Mensah, good morning. Good morning. Na apɔmu ɛ? Nyame adom, bɔkɔɔ. Right, yɛma wo tiri nkwa ne nkoden. Meda wo ase. Yo, Awurade mmoa wo na wakonnwa ntim ɛwɔ ne mprenu yi ɛso. Amen. Yo, na anɔpa yi deɛ wɛ yɛato aba no awie. Menim sɛ days prior to the elections no na emu ɔhye sɛ wobɛwene na wonnim sɛ wobɛdi nkunim na wonnim. Wo anticipate nkunim a wadi na wonim sɛ neɛ tie bi atwa kea ne ke wobɛdi nkunim? Yo, meda ase. Nea edi nkan no, mɛkyia atiefoɔ nyinaa, titiriw ne Nkoranza Northfoɔ. Ɛm sɛ question a wabisa no, ansa na yɛkɔto aba no, na mewɔ gyidie sɛ Nyame pa kwan biara so mɛwene. Nti nea ɛkɔ so biara no deɛ, na ɛnyɛ me hu. Yɛhwɛ fertilizer dodoɔ a NPP foɔ kyɛɛyɛ, sika a wɔn kyɛɛ nyinaa no, Nkoranza Northfoɔ akyerɛ sɛ ɛnyɛ ɛno na ehia, na mmom mpuntuo na ehia. Saa sika yi nyinaa na ɛwɔ hɔ, fertilizer yi nyinaa na ɛwɔ hɔ. Bere a wɔn hia fertilizer de ayɛ adwuma no, wɔamfa ammerɛ wɔn. Saa si yi ɛna wɔde fertilizer ɛde ɛbrɛ wɔn na wɔasan abɔ dua agu so. Eti meda Nkoranza Northfoɔ ase sɛ wɔn akyerɛ NPP foɔ sɛ nyɛ saa fertilizer a pɛsi wɔn de brɛ wɔn ɛne sika a na nka ɛwɔ sɛ wɔn de yɛ mpuntudwuma, wɔn amfa anyɛ, na wɔn fii sɛ Nkoranza Northfoɔ agyimi. Ɛno nti wɔn de saa sika no ɛrebɛdaadaa wɔn ama wɔn ato aba ama wɔn na wɔn akɔ ahokyere mu mfie 4. Nkoranza Northfoɔ akyerɛ sɛ nyɛ saa adeɛ no na ebɛtumi de adaadaa wɔn. Right, yo, Honorable, woka mpuntuo ho asɛm yi deɛ, ɛne neɛ ɛkeka ho yi, mfie 4 a aka bɛyɛ bosome ansa na mode aba awieyie sɛ wo nso woka ho ebi, enti Nkoranza na ɔmo mpuntusɛm ɛte sɛn? Meda ase. Ɛm sɛ sɛnea yɛn nyinaa yɛnim no, na nneɛma baa nana ɛwɔ so, nanso Nkoranza Northfoɔ ɛto aba ma me no, metu anammɔn sɛ ɛbɛyɛ a mpuntuo ɛbɛkɔ so wɔ Nkoranza North. Ehu sɛ na yɛakwan bebree ɛnyɛ. Ɛno nti metu ho anammɔn sɛ ɛbɛyɛ a anka aban no ɛbɛyɛ akwan no de ama yɛn, nanso contractors ba site no, aban sɛ ɔni sika ama ɔma ɛsan firi site. Akwan no bi wɔ hɔ a na ɛsi me ankasa mede me bɔtɔm sika ɛna ɛtwitwa saa kwan no so. Ebi te sɛ deɛ wɔ hea? Ɛfiri mea me kurom Bonoma so. Ekosi Kranka. Na kwan no moto koraa ntumi mfa so. Me a mede me bɔtɔm sika na etwaa saa kwan no so. Mede me bɔtɔm sika etwaa Maso Maso kurom akwan. Saa nso na mede me bɔtɔm sika etwaa efiri Kranka ɛkɔ Alata line. Mede me bɔtɔm sika etwaa efi Busua ɛkɔfa Bomire ekosi Bɔnte. Right. Saa kwan nyinaa, me ara me bɔtɔm sika na mede twaa so. Nanso na ɛkɔ akyem a, na wɔn akwan a ɛyɛ kootaare a ɛnsɛe yɛ koraa na wɔn asan de asphalt regu so. Right. Ɛnso na Nana Addo sɛ sika nni hɔ a ɛde bɛyɛ Nkoransa North yakwan. Right. Wɔ abere a na afe biara yɛto aba de ma NPP. Okay. Eti metuu akwan no ho anammɔn. Okay. Yɛmmra electricity. Ah, nipa hia mmoa. Metu anammɔn a sisi nipa hia mmoafoɔ na nkanea ni hɔ. Sisi wɔn da nkanea mu. Na yɛ cost sharing. Metua sika ansa na saa. Dwumadie no hyɛ aseɛ. Yes. Ɛno akyi, yɛwɔ kuro no bi wɔ hɔ a, me ara me kurom Bonomaa so, since 98 a nkanea baa ha. Extension mmaa ha da. Saa na nkuro no bebree extension nkɔɔ hɔ since a nkanea ɛkɔɔ saa nkuro no so. Right. Eti ɛno nso so matu ho anammɔn a ɛɛ kuro te sɛ Dwonoho, Bonomaa so, Kranka, Baafi, Sika a extension ɛreba a materials aba. Ɛno nso yɛ cost sharing. Okay. Ɛno akyi, ɛno akyi, yɛwɔ nkuro no bebree a ɛm sɛ nkanea ɛnni so. Right. Ɛno nso so matu ho anammɔn a nkanea ɛreba so. Ebi te sɛ Asuoti, Anaafoɔ, Abirekyire kurom, ɛna Asantehene afuo mu. Ɛno yɛ first phase. Okay. Nkuro no yɛ 27 a atu anammɔn a nkanea ɛreba so. Ɛno yɛ anammɔn, nea watu anammɔn afei na nkanea no ɛreba. Ae. Okay. A ebinom ebinom materials aba. Sure. Wokɔ Junction Mango ase a, yɛde nneɛma akɔgu a yɛrebɛyɛ Anaafoɔ, Abirekyiri kurom ɛna Asantehene ɛhɔ. Ɛhɔnom adwuma. Ae. Okay. Wokɔ Asuoti a, yɛde materials akɔgu hɔ. Alright, Honourable, na woka sɛ woka sɛ wode bɔtɔm sika na adi saa adwuma wei nyinaa. Na mfie nnan yi, wo common fund na ɛba no, dwuma bɛn na wode adie? Yo, meda ase. Yɛba common fund ɛso a, ɛyɛ mu nyinaa nim sɛm, ɛyɛ Ghanafoɔ nyinaa nim sɛm sɛ common fund ɛyɛ sika a ɛbɛba assembly no, emu 5% Right. ɛna ɛkɔ MP ɛhɔ. Ɛyɛ the whole Ghana. Aane. MP biara sika a ɛkɔ assembly no, emu 5% Right. ɛna ɛkɔ MP hɔ. 95% no nyinaa ɛkɔ assembly ɛhɔ. Nyame adom ɛto aba ma me. 5% na ɛba no. Ebi atu anammɔn bebree. Bi te sɛ? Ebi te sɛ yɛn nuanom a na wɔn wɔ tertiary. Wɔn de bɛdan me sɛ ɛyɛ ahokyerɛ ɛwɔ wɔn so, eti mmoa wɔn. Eti meboa binom efiri common fund no mu. Okay. Ɛno akyi no, baabi wɔ hɔ a na wɔn nsusɛm ɛno nso so meboaboaeɛ. Yɛkɔ health sector nso so a, ɛno nso so Mede common fund no bi aboa. Eti nneɛma bebree na mede saa common fund no atu ho anammɔn. Ɛno ho na me manfoɔ hwɛeɛ a wɔde san to aba de ma me. Alright. Eti common fund no, ɛɛ kakra a mɛka ni. Kakra a mɛka ni. Right. Ɛm sɛ na amanfoɔ de nam sɛ yɛn wura Asiedu Nketia kɔkaa ne baabi sɛ common fund 18 billion. 18 billion no a na Asiedu Nketia ɛreka no, na ɛyɛ mfie nnan a 20 uh, 2016 to 2020 no yɛde maa MPs. Okay. Ɛno na na ɔrefɛ ɛnyɛ one year na ɔde sɛn eh, one quarter. But na yɛn nuanom asom sɛ an eh, quarter bi ayɛ mam 18 billion. Eti memebu ɛho akontar ɛmfa nkyerɛ Nkoransa Northfoɔ. Right. Eti na mekɔ baabi a nea meka ne sɛ common fund no ɛnyɛ adeɛ a yɛde hyɛ MP nsam. Ɛwɔ District Assembly hɔ. Ɛyɛ DFO, DCD, DCE. Wɔn na ɛhandle saa sika no. Ɛnyɛ adeɛ a ɛkɔsi MP nsam. Eti dwumadie bi a yɛde bɛdi no, yɛde memo de ma wɔn na wɔn no atua sika no de ama nipa a ɛwɔ sɛ yɛde ma no. Sɛ nneɛma na yɛbɛtɔ a, wɔn tua sika no ma nipa no a yɛkɔtɔ nneɛma no wɔ no hɔ no. Sɛ community bi na mɛyɛ sɛ yɛma wɔn sika sei a. Na mode ama wɔn. Na wɔde ama wɔn. Okay. Meti me nsam koraa na me mede ama saa nipa no anaasɛ supplier no. Alright, Honourable, ɛn, mm, yɛ, yɛ, ɛno no, yɛda ase ne saa nkyerɛmu no a wode ama yɛn no. Ɛɛ, nea wode wo bɔtɔm sika ayɛ, nea ade common fund ayɛ, ɛne nea ɛkeka ho, adwuma a woayɛ mfie nnan yi nyinaa no, mimisa wo sɛ, deɛ wɛn paa na ɛka w'akoma kɛse a, sɛ mpo nka wo lusu akonnwa no mpo a, nka wo da a wobɛda aka sɛ, adeɛ wei a matumi ayɛ nti no, meyɛ okay. Yoo, meda ase. Ɛm sɛ yɛba education sector no a, na yɛwɔ schools binom wɔ hɔ a na wɔn hia biribi te sɛ nkyɛnse. Right. Ebi ehia cement ne boaboaeɛ. Baabi wɔ so so a na baabi a nkora no efiri kɔ school no na kwan wa. Right. Eti ɛno nso so metu anammɔn sɛ yɛbɛtumi anya KG wɔ hɔ na nkora no asate school wɔ hɔ. Right. Na nea wobisa no, nea na ɛda m'akoma so paa a ɛde bɛkae me yɛ Asuoti DA Primary. Okay. Na wɔn tete nnua ase. Eti sɛ nsuo muna koraa a, ɛwɔ sɛ wɔpɔn. Mabɔ mmɔden asi six classrooms de ama wɔn. Okay. A sisi wɔn ntete nnua ase bio. Nnua ase bio. Right. Okay. Honorable, eh, anɔpa yi wabiebie no saa ani so saa kyerɛ yɛn no. Menim sɛ nkunim a wadi ɛna fam ɛnyɛ baakofo adwuma, ɛnyɛ wo nko ara wo mmɔdenmmɔ. Sɛ mpo woabɔ mmɔden mpo a, nnipa bi boaa wo ɛna otumi pagyaa woɔ ɛma woduruu baabi a saa bere woaduru yi. Ɛnnɛ woanya adi nkunim awie a yɛrebɔ w'aba so yɛrema wo mo ne ko yi, ɛɛ nnipa baanu mmiɛnsa bɛn na ɛda w'akoma so a wopɛ sɛ ebia woda wɔn aseɛ na me ne wo awie anɔpa yi? Yoo, ɛɛ ɛm sɛ Aseda no deɛ mede bɛma Nkoransa Northfoɔ nyinaa. Right. Mɛda Nana Bɔdɔmhene ase. Ɛfiri sɛ Bɔdɔm yɛ kuro bi a yɛn maame Lordina firi. Nanso na yɛto aba a, na yɛntumi nwene aba wɔ bɔdɔm. Ɛyɛ last 4 years, 2020, ɛna metumi nwene wɔ bɔdɔm, ɛna Yɛwura John Dramani Mahama elose wɔ bɔdɔm hɔ. Nanso afe wei, Nana Bɔdɔmhene etu anammɔn ɛkasa kyerɛ bɔdɔmfoɔ a Nyame adom yɛkɔto aba yi, bɔdɔm asesa ama menweneeɛ ɛma Yɛwura John Dramani Mahama nso so ɛnweneeɛ. Eti de aseda kɛseɛ ɛbɛma Nana Bɔdɔmhene sɛ otu saa anammɔn no a seesei bɔdɔm asesa. Na mewɔ gyidie sɛ Nyame pɛ a, bɔdɔm mfuntuo no ɛbɛkɔ so. Ɛbɛkɔ so paa de ama wɔn. Yo. Honorable, wohwɛ adwuma a wayɛ ɛne vote a wonyaayɛ a, ɛne no sae so anaa ɛwɔ sɛ nka wonya boro deɛ wonyaayɛ yi? Yo, meda ase. Na nka ɛwɔ sɛ menya more than that. Nanso nneɛma a NPP foɔ kyɛeɛ no ɛsesaa binom adwen. Ɔmo kyɛ nneɛma. Fertilizer, sika, bankusemina ɛne n'asefoɔ. Ɔmo kyɛ ɔmo kyɛ nansa na yɛto aba. Ɔmo kyɛ ansa na yɛto aba no. Enti ɛno no vote a ɔmo nyaayɛ no nyinaa yɛ nneɛma a ɔmo kyɛeɛ no nti a. Ɛka ho ɛna ɔmo votes no ɛkɔɔ soro. Because yɛkɔ community bi a ɛde abrɛ wɔn ama ɔmo aka akyerɛ ɔmo sɛ ɔmo emu dua. Ɛma community no ɛyɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔmo bɛbɔ dua. Ɛnyɛ ntorɔ na mitwa. Asɛm nɔkorɛ ɛna meka no. Nti saa nneɛma no a ɔmo kyɛeɛ no ɛsesa binom adwene. Ɛno ne ma o vote no so teeɛ. Mpakyɛw ae. Okay. Na yɛwie korakora no, Honorable, wokyɛɛ dɛn? Oh, mankyɛ biribiara. Woankyɛ biribiara? Daabi, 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 daabi. Nkoranza Northfoɔ ɛhwɛ adwuma a mayɛ no ho. Ɛna ɔmode to aba ma me. Ɛnyɛ adeɛ a mekɔkyɛɛ biribiara saa. Mankyɛ biribiara. Kaa sika koraa nim. Oh, kaa sika deɛ, binom efi Nkran ɛne baabi baabi ɛba. Eti nipa no baa na ɔde adesrɛdeɛ abɛto anim sɛ sɛnea NPP foɔ ama ahokyerɛ aba Ghana yi, kaa sika ɛkɔ soro, eti wɔn bɛsrɛ mmoa. Eti ɛnyɛ ade a sika kaa sika a wɔde efiri Nkran ɛsan akɔ no na menya ne nyinaa ɛde ama wɔn. Binom wɔ hɔ a wɔn ba a wɔn ankasa ɛfa saa kaa sika no, but binom nso wɔ hɔ a na ahokyerɛ nti na ɛboa kakra. Nti ɛno deɛ meka sɛ mantu saa anammɔn no a na meboa. But sɛ mekɔkyɛ sika anaa mekɔkyɛ nneɛma no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a bi sie. Alright, Honorable, yɛmfa nsi na ɛyɛ early day yet sɛ yɛwura the new year no mu na mu take office as new MPs in the ninth parliament a, ɛno nso nkɔmɔ a ɛdidi akyire nyinaa bra no bra no no yɛbɛdi. Yoo, meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase bebree. Abusuafoɔ, ɛne a wote yei yɛ member of parliament elect a ɔno aso na incumbent MP a wɔte akonnwa so Nkoranza North, yɛwura Honorable Joseph Mensah. Ɔno ɛna yɛne no ɛkɔdi nkɔmmɔ yi. Maame, mfa nto dwa sɛ anɔpɛ yɛatrae sɛ all the MPs no, ɔmo a ɔmo win yɛ no, ɔmo a ɔmo bɛlose no nyinaa, yɛafrɛ wɔn na ebinom response no ɛna ebinom nso deɛ koraa no wɔn anyɛ so koraa. Nti no yɛmfa nsi hɔ no, brother, na wano gu asɛm so a wɔka nti no fa si na ɔfa mmerɛ mu na yɛmfa. Honorable Joseph, yes, Honorable Joseph Mensah ne di nkɔmmɔ yi. Nokwasɛm sɛ mmea deɛ na mehwɛ mu na ade no mu ɔden ma no, ne mu ɔden ma no paa. Na wohwɛ mu a, ɛnyɛ NPP foɔ nneɛma no nko a wɔn kyɛɛyɛ no ɛna ɛyɛ affectee no. Woyɛ the independent candidate ɔbaeɛ na ɔde strategy wura mu paa. Na I think sɛ area yɛ more traditional. Traditional kyerɛ sɛ wohu sɛ areas na yɛ a na yɛ farming communities no, they stay, wɔn tena hɔ kyɛ. Nti wɔn take decision a, wɔn decision no ɛyɛ den paa sɛ ɔbɛ ɔbɛyɛ. Nti sɛ Gen Z foɔ yi ɔno deɛ ɔpɛ koro ɔtumi kɔto ma kyɛ da ne hwan hwan ne ayi. Nti woyɛ ayi kyɛ da mo ɛɛ ɛɛ Nana Kwame Bedi Akwa ɛyɛ mmabunu mmabunu yɛ wɔn swing yi ara. Mpanimfoɔ pɔ wɔn akyɛ paa no ɔn bi sɛ ɔka koraa wɔn nte. Aha nti independent candidate no ba bɛwura mu. Two, wɔn ankasa no I think sɛ Nkoranza North both no nyinaa no from the look of sɛ wɔn wɔ leadership issues both parties. Ɛyɛ sɛ na wɔyɛ wɔyɛ ho adwuma. Ɛna papa yi so no sɛsei adeɛ baako a ɔwɔ so ɔyɛ ne sɛ sɛsei yɛ ɔmampanyin ɛɛ John Dramani Mahama atua yɛ yi I believe sɛ ɛsɛ ɔdɔbo ne steps. Sometimes no ɛnyɛ ɛɛ sɛ bi a nneɛma kyɛ nko ara na yɛde yɛn ani ebesi so but sɛ nipa no so hwɛ nipa no ne nsunsuansoɔ a ɔwɔ ɛwɔ ɛyi no nti sɛ MB foɔ na ɛkyɛɛ bibi by independent ne ɔno yɛante sɛ ɔkyɛɛ bibi a but mark ɔnyae 5000 votes is huge a sɛ nka if sɛ ɔno nim ɛna ebi ɛsi yɛn nso kora na ɛkɔɔ both sides anka bɛyɛ yi paa nti wohwɛ NPP a ɔmo problems ɔmo wɔ Nkoranza North yɛ animsɛm ɔmo mu akyekyɛ aha nti for the woman to pull even 9000 aside deɛ ɔɔka yi koraa no 9000 against 10,000 ɛyɛ sɛ ɛsɛ ɔyɛ adwuma ɛyɛ sɛ next time no can affect him nti sɛdeɛ ɔ nneɛma onyae no ɛyɛ but you shouldn't rely on saa nneɛma ɔkaka because election deɛ way ways and means bebree ɛdɛ ɛwɔ mu but ɛwɔ so ɔyɛ adwuma ɛna m'ani agye paa baako me na me me deɛ obi a ɔho deɛ yɛ msi yɛ me nneɛma no wahwɛ a mekasa a wonte ase ba ɔnya bɔdɔm hɔ no mebɔ m'aba so. Ah, we have a first lady from that place na yɛbɛto aba na first lady no ɔnenam baabi na ɛyɛ sɛ yɛtumi yɛtumi yɛ yɛ sɛ saa adeɛ no yɛ sɛ ɛbonofoɔ deɛ no ɛwɔ sɛ yɛyɛ no sɛ obi wɔ ma yɛmpia no ma ne nkɔ n'anim because ɔkɔ n'anim bɛtumi aboa sɛbesɛbe sɛ ɔmɛyɛ hwee koraa no ɛyɛ animuonyam hyɛ ma sɛ mmabunu no bɛnya obi a ɔmbɛhwɛ no sɛ ah sɛ yɛ maame Lordina tumi kɔ yɛ deɛ a Me nso so kɔ adwo akɔ a, me nso mɛtumi akɔ. Ɔho nti sometimes ɛnyɛ necessarily physical things. But nti na ɛyɛ a na maame Harriet mu nyinaa m'ani gye wɔn because they are young na wɔn yɛ busy na ɛma mmabunu nso nya nkenya sɛ okay sɛ me nso meyere me ho a mɛtumi akɔ. Nti yɛnya saa nipa no Honourable Agyekum ne ade ade a let's push them, let's cherish them na yɛn smear wɔn na Meda nneɛma ase. nkɔ ayi. Nana yɛnkɔ ayi Napo factor a wode baeɛ nti na meka Napo. Na mekyerɛ sɛ one in terms of experience ɛwɔ Ashanti region wɔn a na yɛpɛ sɛ oyi wɔn na Napo wɔ anim kyɛ wɔn politically. Two, wɔn a wɔne no san ɛhu sɛ adwuma deɛ ɔpɛ adwuma paa. Three, wohwɛ the royal factor no baabi a na ofiri baa ahemfie hɔ no a na yɛ adeɛ sɛ ɛno nso so putu no a mileage ahead nti na ɛma nneɛma kɔ nkan. But I believe sɛ adeɛ a ɛha ne paa yɛ the utterances. Ne kasa no. Kasa, ɛyɛ me nwanwa. Adeɛ a mekɔ ɛyɛ me nwanwa no sɛ obi a nka ofiri ahemfie deɛ, kɛɛ sɛ nka woyɛ kasa ho adwuma because nana ɛyɛ ɔfanie. Sɛ ɔhene koraa de ne bɛsi a, wɔntum afira w'ataade hyɛ, ɛ, wo mpaboa, w'ahenema no hyɛ, ɛne nneɛma bebrebe no nyinaa no, yɛkyerɛ wo. Kasa yɛkyerɛ. Nti woyɛ otumfoɔ so ɔkasa nso oyi no ne so ho. Nti baabi a nka wofiri ba na nka wokasa yɛ bum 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 saa no deɛ na ɛha adwene. Wobaeɛ Wo attacke Doctor Nkrumah. Doctor Nkrumah is an idol not only in Ghana, outside Ghana. Nti wo ka ne ho asɛm ɛsɛ ɔka ne yie. Na wo wo yɛ ayi a wo ka deɛ na aka sɛ mo Kwame Nkrumah no. Ɔho ɛba saa paa na ɛyɛ ayi. And I believe sɛ the NPP no one of the things ɛsɛ sɛ wɔn yɛ sɛ hɛ yɛwɔ party sɛm wɔ hɔ ɛna yɛwɔ general ɛwɔ hɔ. Nti sɛ all the time sɛ yɛyi obi wɔn sɛ NDC wɔn yɛ smart. Sɛ nka ɔmo yii maame no anka problem bɛba. Even though na ɔmo nim sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo nya obi ma no hyɛ hɔ a anka ɔyɛ younger. Yet ɔmo hwɛ baabi a na ɔmo kɔ no, ɔmo sɛ no. And maame no one thing ne sɛ, na ne ho nni asɛm. Wonnya biribi biara tangible. Education ɔmo ka nneɛma nketenketenkete which is normal with people. But ɔmo guys no, sɛ ɔmo kɔ yi obiara nnɛ, ka asɛm aba. Ti sɛ ɔmo defend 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 saa. But Napo so koraa no na nka ɔno nso yɛ okay. At least sectors ɔkɔ hyɛ yɛ no education, energy no anyɛ bad. But ne words ɔde bɛto sɛ team na asɛm aba. Eti me I believe sɛ Napo he should go so ɔpɛ sɛ ɔyɛ politics no kɔ akyiri deɛ. Ɔde bibi bɛka ho anaa wamfa bibi ammɛka ho? Ɔbɛyi bibi firi mu. Ɔbɛyi bibi firi mu. Ɔba ɔba bɛyi bi firi mu koraa. Wamfa bibi amma ammɛka ho. Ɔba bɛyi firi mu because wɔn sɛ nneɛma a meka no yɛ nneɛma a ɛyɛ sectorial ɛyɛ bea bi na ɛwɔ. Woyɛ adwuma a me menim sɛ ɔyɛ adwuma. Ɛna adeɛ no yɛmfa adwuma nhyɛ wo nsa na yɛhu sɛ obi wɔ koraa ɔyɛ adwuma de hyɛ na ɔntumi nyɛ. Ɛyi ɛyi na meka sɛ Adongo yɛ example bi Magoa ɔno ɔwɔ Manchester United na ɔyɛ wɔ sɛ edu time bi koraa sɛ opponent na anhyɛ koraa Magoa na atumi hyɛ ma opponent no. Obi wa atumi nso Starmer na ɔwɔ Le Leicester City. He was one of the fantastic players. Ɔyɛ defender, ɔyɛ strong paa with England koraa. But ɔbaa Manchester no ntumi mmɔ. Nti obi wɔ yɛn fa adwuma nhyɛ wɔn nsa deɛ yɛn nso obetua na ntumi nyɛ. But sɛ woba adeɛ mu na ɔbaa yɛ akasa basa sɛbesɛbe nokwasɛm ɔbaeɛ no nana wammoa. Nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ n'anim the next time deɛ a, ɛne ɔnyɛ obi a ɛsɛ ɔhwɛ ne kasa yie ɛwɔ biribi biara mu. Ɛne wotumi sɛ binom wohwɛ wayosi bi ɔyɛ movie ɔbɛkaeɛ ne attitude bi ne ɛyɛ aten sɛ attitude so ɔwɔ issues kakra. Na sɛ ɔbɛsɛvo nipa deɛ a, yɛwɔ ade bi wɔ hɔ nom a ɛsɛ wo swallow. Ade bi wɔ sɛ nti ticketing no amfa mfa so amra NPP this time. Napo deɛ wammoa. Sɛ nka me deɛ koraa nka sɛ nka ɔmo master boldness no eyi Dr. Yaw Adutwum a, nka I believe sɛ nka ne mfa so ɔbɛbrɛ ɔmo paa. But Napo deɛ deɛ ɔde ba this time around, menim in the future, but this time around deɛ ɔde baeɛ no deɛ amoa amoa koraa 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 koraa. Ne utterances no ɛbɛsɛ nneɛma bi ma Ghanafoɔ koraa bu fui sɛ KT Amo ne yaw nyinaa yɛ ne utterance. Okɔdi di youth na atɛn efuro na ahyɛ youth ne tirim a to lusu yɛ ne nyinaa na ese bɔ. Nti ɔno na Captain Smart frɛ na ɔne no mmienu no ɔsɛ wawe, ɔsɛ minim sɛ mawe mɛyɛ ne dɛn na ɔmo sɛ ɔmɛma m thank you sɛ ɛsɛ ɔmo akɔma m tank down nti wafa n'adeɛ saa. Nti I believe sɛ Napo bɛyɛ yan this time around ɔban deɛ wamoa. Na menim NPP a yɛmin decide ma ɔmo deɛ sɛ next time ɔmo choose obi a not only experience wa, because over the period no nana mede si no political parties nso ɔmo angyina exp ɔmo anfa experience ankɔ adeɛ ho a ɛkɔ yie mu ɔmo paa. Mɛhyɛ aseɛ firi ɛyɛ former President Rawlings. Former President Rawlings na ɔyɛ obi a military ɛna ɔba civilian. Saa abere Akaa ɔne Akaa nya issue na Akaa bɛboa ne paa because Akaa was a state person, ɔyɛ very nice man. Ɔne ne nya issue no ɔpɛ obi ɔmo go to Professor Mills. That time no ɔyɛ lecturer wɔ University of Ghana a no na ɔte ne baabi koraa na eteki Kwame na Ahoi family, Ahoi family na ɔmo de ne ba na ɔsɔ no kɔ ɔnyɛ because na ɔmpɛ ne ho asɛm. Ɔde ne baayɛ no, Professor Mills tax ɔde baayɛ saa VAT deɛ menim ɛno ɔyɛ yɛ ɔyɛ ɛboa yɛ paa ɛma subsequently ɔba abɛdi president. Yɛba President Kufuor so, wohwɛ yɛ a okoyi Alhaji Aliu Mahama. That time in politics na ɔyɛ ɔnye tu no na obi anim na no. Obi anim no ɔyɛ contractor, ɔno ɔyɛ n'adwuma na oyi no ɔbaa ɔbɛboa paa tu n'aban mu koraa no. Dr. Papa Kwesi Nduom, Professor Kanga, former ayi Professor Hagan na ɔwɔ CPP, wɔn a wɔyi wɔn a na wɔn nyɛ party inclined, wɔn nka party no koraa no, wɔn na de fortunes no ɛbrɛ no ma ntumi yɛ adwuma. Partyfoɔ no kɔ so no problems ayi Yaw Osafo-Maafo edu tɛ bi wɔn ɔpɛ sɛ oyi n'adi ɔkɔgye loan a na ɔkɔ akɔ baabi ɔkɔ yɛ sɛ ɛyɛ saloon na ɔkɔɔyɛ. Partyfoɔ no started giving wɔn a wɔn yɛ lesser known sɛ Kwadwo Banredu na ɔnyɛ obi a party ɔyɛ too strong. Yɛde no kɔ sɛ Economic and Finance Ministry hɔ no, he performed creditably. Ɛne ɛba ayi ɛɛ ɛɛ 2020, 2008, Professor Mills na John Dramani Mahama na ɔnyɛ favourite 'cause that time no na simile or unsimile na ɔne Rawlings no ɛnhyɛ da nclick. Eti wɔyi na ehudu yayanom ne saa ayifoɔ no na nanka Rawlings pɛ sɛ oyi Kedafoɔ no. wɔn Kedafoɔ no. Ɛna Professor Mills ɛmaster vim no na ɔkɔ yi John Dramani Mahama. It paid off. John Dramani Mahama soso baayɛ, Professor Mills firi mu a ɔno nso kɔ akɔ yi no, then ɔyɛ yaa ne sɛ ɛɛ ɛɛ Professor Jane Nana. Nana a ɔkɔkɔ yi no, ɔkɔ yi no a ɔde woyɛ wohwɛ ami saa atase kuro ɔkɔkɔ yi no koraa na he was a very calm person and I believe in me ɔno nso ba ɔ play ne part even though na ɛnyɛ too visible. But Professor Jane Nana nso so no ɔnkɔ yi no na ne ho nni asɛm nti ama NPP foɔ no ɛnya ɛntumi ampɔnkye ne yie. And in fact ɛyɛ part of the reason why a the academic community Tino. te sɛ Ayawaso West Wuogon. Wuogon NPP atumi awe course. ne akonnwa Of no. course, paa, because ɛyɛ the influence of Jane I'm telling you, Nana. Ntia. And now koraa ho mɛtumi aka sɛ NDC anya some kind of guys bi a wodi sɛ maame no because obi a wayɛ first vice chancellor of the University of Cape Coast, he has been with the academia for a long time nti ɔwɔ streets bebree wɔn a watete wɔn bebree a wɔn saa no ɛno nso ehia pɔw nana wɔn a wɔn abusua wɔyɛ yie sɛ wɔyi nipa sɛ wɔkyɛke ɔyɛ sɛ bɔdɔm hɔ no ɔn sɛ ɛsɛ Professor John Dramani Mahama awini because Lordina because yɛhu ni look at ne a wabɛsi no wɔ ɛyi health center hɔ, you understand? Sɛ wɔkɔsi ɛno nso bi wɔ bɔdɔm. Wasa kɔsi bi wɔ bɔdɔm and ɛyi nti wohwɛ wei nyinaa a ɔrekɔ no a saa nneɛma nyinaa woyi ɛsɛ yɛ factor, ɛsɛ woyɛ general. Ɛno nti na ama NDC, NPP antumi antumi anyi Bawumia amfiri hɔ no. Because ɛkɔyɛɛ pa na sɛ mo Asantefoɔ ne Akanfoɔ na moyɛ mo adeɛ deɛ ɛne yɛso yɛmfa yɛn ho adwene. But sei na wɔn yɛɛ na ɛyɛ nti wɔn yii Bawumia no na amanfoɔ kasa but on the larger note no at Because least Bawumia ɔno ne home region ti no o deliver ma o NPP. deliver ma NPP last elections ɛne Aane. this elections Aane. wɔn kan nso onya 3-3. Aane. Baabi anu a wotumi Aane. splete yɛ. Nti Ɛsɛ wate ɔno aseɛ. no wa wa wayɛ dɛn wa ne on the ticket no Yes. wa contribute ne deɛ. Ne deɛ. From ne home region. Ne home region no. But what about Napo? Napo Wamfa even ne Huama. home region no koraa no anyɛ adeɛ a ɛyɛ ani sɔ. Ashanti region one Aane. abatoɔ no ɔmo anto no dodo. Aane. Two since ɔmo winni da koraa no Ɔboase East ɛnom ne ayi KT ama ɔmo ne ade ade nyina ɔmo akɔ winni hɔ nyina. Sure. Esi ɔmo wɔ na ɛyɛ four so ɔmo kɔ seven or so. Seven. Seven. Eti it means that ɛnyɛ adeɛ a ɛhɔ no wɔde biribiara bɛyɛ dɛ ɛba bɛka ho. Nti na nhyia no koraa Nyame anya no koraa kɔ lusu wɔ hɔ. Kɔ na ne Meda kasa ase. no yɛ bi ɛhɔ dodo. Ɔfa, Brother Philip na wa yɛate no no, ma mentie wo nso Napo ticket no eh, de yɛhwɛ positive and negative impact a ɔde anaa effect a wɔde baa ɛne PP so berɛ a yɛrekɔ abatoɔ a yɛde aba awieeɛ yi mu. Wohwɛ deɛ asie wɔ Ashanti region a, wobɛka sɛ ka ɔno koraa a ɔyɛ Asanteni nti nka ɛyɛ sɛ Asantefoɔ koraa bɛhwɛ ho aka sɛ yɛ deɛ nie no. Ayɛ sɛ yɛanhunu no saa. Ɛɛ ɛte wo sɛn? Nana meda ase. Sɛ wohwɛ Yewura Napo a, mɛmmɔ n'aba so. Right. Ɛne deɛ wɔde baeɛ. Deɛ wɔde ba bɛkaa ho no, ɛno na ɛpiaa Yewura John Dramani Mahama paa. Okay. Because sɛ ansa na yɛbɛyi Yewura Napo no, na sɛdeɛ Yewura Bawumia wɔ kasa nko. Yɛyii no wieeɛ no, mehuu sɛ Yewura Bawumia kasa asesae. Ɛnora, kasa a wɔkaeɛ no, ɛmaa Ghanani ba biara koma Ɛtɔ no yam. ɛyɛ dwoo. Sɛ saa kasa na na ɔde reyɛ ne campaign a, anka ankɔ sɛdeɛ ɛkɔeɛ yi. Wobɛhwɛ Berɛ a yɛyii Napo wieeɛ a, wɔgyina no ara ne ne mantam mu, Kumase, Asante mantam mu, ɛkaa mo Kwame Nkrumah no maa Ghanafoɔ bi bu fufufufu yɛ ɛda so ara da dodoɔ no ara tiri mu no. Wɔkasa wieeɛ firi hɔ na wotie Yɛwura Bawumia no ate, momfa sitia no mma me, na ne voice no asesa. Sɛdeɛ yɛnim noɔ no, na ne nne koraa no adane. Nanso nnora Luis yi ba wieɛ ne nkɔmmɔdie no, wohunu no sɛ ɔkasaa te sɛ mampanin. Mm-hmm. Nana, Napo take it. Mm. Sɛ ɛba te sɛ adwumayɔ, Napo yɛ adwuma. Mm. Na mmom nkasaho no a yɛde frɛ ba no ɛna antumi anyɛ adwuma saa. Mm. Because sɛ Seesei yi kyene yɛreba akonnwa soɔ no na NPP mma ne Ghana mma bɛtena akyire ahwɛ ahunu sɛ ah na sɛ yɛhwɛ Yɛwura Akufo Addo aban a wanni Ghana hwammɔ o, wɔboaa Ghana nanso ɛho dawubɔ na ankɔ. Nkɔmmɔ a na ɛwɔ sɛ yɛdi kyerɛ Ghanafoɔ ma wɔn hunu hunu nea ɛwɔ sono no mu nti a ɛwɔ sɛ yɛtoa sono no so na wɔ breki eight a wɔadi awie a still a wɔpɛ sɛ wɔsan toa so bio no ɛne deɛ wɔ hene. Ɛyɛ nnwuma asumasi benten ɛna wayɔ. Ɛyɛ anisoadehunu kutru bente no wɔde baeɛ a yɛhu sɛ ɛno no ɛyɛ ɔman no daakye. Ɛyɛ wei ne wei ne wei a. Nanso na akɔ akɔyɛ sɛ last minute yi a Yewura Bawumia te sii mu no yɛ a wɔrefa akyire yi na wɔde n'anisoadehunu no reto dwa. Nanso kane no a n'aso no repɛ akonnwa so aba no, saa anisoadehunu no a na ɛkuta noɔ no, na deɛ ɔwɔ grass root na ɛkuta no bi. Nti sɛ wɔn nam afuom kwan so a, wɔn koraa na ɛyɛ campaign no kɛse. Sɛ wɔn kɔ dwa so a, wɔn koraa na ɛtumi yɛ campaign no kɛse. Nanso sɛ wohwɛ afe yi campaign no a, Sɛ yɛnya bɔ sɛ wɔbaa no ara a, ɛno ne term no. Ɛnyɛ adwuma a ɔbaa no ara yɔ. Ɛyɛ ɔbaa no ara. Deɛ nti na ɛyɛ ɔbaa no ara? Ɛyɛ wei ne wei ne wei nti a yɛka sɛ yɛnhwɛ ɔbaa no ara. Yɛwura Napo take it to Alhaji Mahmood Bawumia. Ɛkɔyɛɛ sɛ Yɛwura Bawumia no. ɔmpɛ ne ho asɛm, ɔkasa bɔkɔɔ, wɔbrɛbrɛ ne ho ase, nti obiara bɛtumi afa n'anim adi. Nti bɛbɔ gya gu mu. Na ɔbɔɔ gya guu mu na ahye. Gya no deɛ ɔbɔɔ bi guu mu paa. Nti ɛduru baabi no, sɛ Nana wonya aboterɛ sɛ worekasa na woyi ne mmaako mmaako a, yɛ a na w'ano ntaa mfomfom o. Na mmom sɛ worapo a, ɛbɛwie no na ara me deɛ, nanso ebi a na ɛnyɛ word. Ebi ne sɛ ɛbɛwie paa na wapagya sɛ lomoto nie, mama nie. Still na campaign no ɛyɛ wɔ Mahama, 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 Mahama. Ɛna yɛhwɛɛ Hama korɔ na yɛhuu sɛ still a na ɛyɛ former president. Deɛ yɛsɛ wanyɛ adeɛ, yɛyi no asi nkyɛn, ɔyɛ incompetent, adwuma no koraa wontumi nyɔ. Nti campaign no, wo wo deɛ a wayɔ ɛna ɛwɔ sɛ ɔbɔ ho dawuro. na mmom ɛnyɛ nea obi ntumi nyɔ. M'anisoadehunu ni, botae a mede rebrɛ ɔman no ni, merepagya ɔman no afiri ha de no akɔ akɔsi ha. Deɛ mehyɛɛ aseɛ no, ɛha na maduru, ɛno nti na mereka sɛ, momma mensan ntoa so berɛ a me wura a kaa no kuta no no wɔresɔde. Running mate yie, hwɛ Yɛwura Kufuor running mate. Wɔbaa mu no, na wanyɛ obi a wobɛtumi aka ne ho asɛm pii. Sɛ wohwɛ Nana Addo ansa na wɔbɛba na wɔwɔ politics no mu no, yɛtee sɛ Kumi Prɛko demonstration koraa na ɔno na ɛdi anim. Wɔyɛ bi a ɔyɛ kekaw kekaw, n'ani so ɛhye. Ghana nso deɛ yɛmpɛ yɛn ho asɛm, sɛ atutu gya gu nnipa no, Wode no di w'anim a, ɛbɛwie na yɛabete akɔbɔ nsuo. Nti yɛma no tena opposition nkyɛe. Bere kɔ anim no, wɔn no repeatii deɛ ɔno yɛ leader no. Yɛde no baa baako, yɛde no baa mmienu, ɛde no baa mmiɛnsa. Te sɛ deɛ kyiniiɛ mma no yɛ a wɔn nso yɔ no. Yewura Mills, wɔbaeɛ wɔtetɔe, wɔbaeɛ wɔtetɔe, still ɔno ara na wɔde no baeɛ. Afei Hwɛ baabi te sɛ Maame Jane Opoku Agyemang, Right. University of uh, uh, Education, University of Ghana, KNUST, wode yɛmfa no tertiary no, dɔm a yɛatete wɔn no fa kɛseɛ no ara faa ne nsam. Nti wohwɛ sukuu korɔ mu nso a, wo senior deɛ, ɛmfa ho sɛ eh, sɛbio woanyɛ wo kɔɔso bi, ɔyɛ wo senior. Wohyia no baabi a, ei senior, wode ne, ne, ne kyɛ no ɛbɛma no. Sɛ wowɔ classmate nso a, yɛ a na wɔ link. Nti ɛmfa ho ne sɛ wo deɛ koraa woantumi ankɔ annuru baabiara, still ara no, wo matefoɔ no bi apem aduru akyiri. Nti saa foɔ no hunu wo no yɛka sɛ nnɛ Ha na megyina o, mommoa me a, wɔn wɔ mmoa a yɛbɛtumi de aboa wo. Yɛn Wura Napo yɛ obi a politics no mu no, yɛnim sɛdeɛ ɔteɛ wɔ n'afa. Ɛba te sɛ nɔkorɛdie a, wɔmfa n'asɛm nsie, na wɔyɛ tutugyagu. Nti ne nɔkorɛdie no, ɛbɛtumi aboa ma ɛyɛ fitaa a, wɔbɛka sɛ ɛyɛ fitaa. Nanso na na ɛdu baabi a, nɔkorɛ bebree nso no, ɛde nsɛm bi ba. Ɛnyɛ baabiara na yɛka nɔkorɛ no. Wonim paa, nanso na wabua so. Ɛno nti na mpanimfoɔ tu wɔn nan de si asɛm so. Nti going forward no, ɛyɛ yɛsɛ wɔ nneɛma hwie gu a ɛna ahunu ne hyehyɛ. Yɛwura Napo, ɛba NPP adwumayɔ mu a, asɛm nni ne ho o. Na mmom Ano wo tere pɛ ɛkyɛn sɛ hwerɛmoa wɔ wo. Nkasaeɛ no, metee sɛ yɛyii kasamafoɔ koraa maa no. Fifi Boafo. Nanso ɔtee ne ho ase anka Fifi Boafo kasaeɛ. Nanso wohwɛ a wante ne ho ase. Ɛnyɛ sɛ w'ano ate sen me. Mɛtumi aka deɛ ɛsɛ meka. Ɛna wɔde baa mu a ɛkɔyɛɛ deɛ ɛyɛɛ yei. Na wei deɛ ɛnyɛ deɛ ɛkɔɔ so a agya meka. Ayɛ sɛ kɔɔto dan ho abooboo. Sɛ nkɔmmɔ nkɔmmɔ no kyerɛ sɛ wɔyɛɛ sɛ Electoral Commission mmara no ama no kwan yɛ a wɔmfa mmobɔ aba no ne nna dodoɔ a wɔbɛtumi ahyɛ a wɔde bɛbobɔ. Ɔno nso ahyɛ nna no, ɛnya nnurui nti too bo. Alhaji sɛ daabi, mehwɛ baabi a aduru no deɛ a, sɛ yɛakɔleti adi awie nti mɛkɔ akɔka. Na wɔn nso ɔnto ne bo ansa. Na polisi ɔnto ne bo. Ah, wobɛpere ara na ewie na sɛ ada ayi ne ba na sɛ ɛka ho a, na wasutu a, na afei na bɛka sɛ mesan boa anaa wadan ama no. Ɛnna ama no ntɛmntɛm saa. Twɛn so. Nti sɛ wohwɛe a, wɔn bobɔ sɛ na Napo gyina hɔ bi. Daabi. Na ɔnyina hɔ. Nanso na party chairman, Yɛwura Stephen Ntim na ɔwɔ hɔ. Na JFK secretary na ɔwɔ hɔ. Ne afoforɔ na na ɛwɔ hɔ. No ara ne fie na ɔgyinaeɛ a. Nti bɔ a kɔ a wankɔ hɔ bi no wo feel sɛ asɛm hyɛ hɔ? Ee, sɛ nka ɛwɔ sɛ saa berɛ no ara no running mate nso gyina fa na ɛhu sɛ wɔn nyinaa. Nanso yɛhwɛ mfoni yi mu a. But ɛyɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛba saa na me me nura manya kwan anhwɛ anadwo no former president Mahama president elect ɔkasa no manya kwan anhwɛ na running mate wɔ hɔ bi vice president elect na ɔwɔ hɔ na ɔno wɔ hɔ bi okay nti nka ideally no sɛ ɛwɔ sɛ nka Napo ɛwɔ hɔ at the time a na ɔconcede ɔconcede defeat because yɛ nam baanu sum a yɛ nam baanu na ɛhwɛ. Okay. Yɛwura Bawumia ne nkasayɛ mu berɛ a na ɔdi Nana Addo akyi no, sɛ wode toto berɛ a wɔpɛ mampanin yi a, Nana wode afa tape no na kɔmpɛɛ, wobɛhu sɛ ɛduru baabi na sɛ yɛhyɛ no so wɔnyɛ biribi nti no neɛ wɔnyɔeɛ no na wɔfɔɔ so ayɔ. Nti seesei wo nneɛma ahwie agu a wobɛhu no hyehyɛ no yɛ nkasaeɛ no a Nana Addo baa ahyɛaseɛ no na ne kasaa no na ano ɛya kakra. Akyire ɛwieɛ na wabrɛ ne ho ase na aba fam. Ɛbaa fam no ɛmaa Ghanafoɔ nso bɛpɛɛe. Ɛsiane sɛ man no a yɛte mu no wobrɛ wo ho ase a na yɛfa wo ma so kɔ soro na mmom woma wo ho so a oh wɔbɛbrɛ wo ase. Nti wei no ɛyɛ better luck next time. Mese nkunimdie no ɛyɛ Ghana nyinaa na adi. Nea ɛfɛ paa ne sɛ wohyɛ sono ataadeɛ na kyiniiɛ hyɛ kyiniiɛ deɛ na yɛde abɔ ani na wɔrebɔ nnwom na yɛde redi asa na obi afifiri ate no kama. Ɛyɛ anisɔ. Ɛma yɛ demokrasi no nso ɛba nyam na ɛmu yɛ du. Ɔfa yɛbɛda ase bebree. Brother, do you feel sɛ twitwiritwitwiri bi abɛhyɛ Napo ne Bawumia ntam ɛna mpo kura party foɔ no bi because ebi reka sɛ concession speech no koraa ba ntɛm dodo. Nana, yes, concession speech no, na yɛ 2 ways. First one yɛ sɛ in order sɛ chaos ne basabasa bi ama because sɛ nipa ne nka hwee, isi so nka hwee a na tension ɛyɛ heighten, ɛkɔ soro. Nti na ɛyɛ sɛ ɔba bɛyɛɛyɛ, but ɛyɛ too early. Yes, too early ɛyɛ ne sɛ wọn sɛ ebi asatena akora yɛ ɔmmea no bi wɔ hɔnom a ɔmo nya ndeclare elections no now. Nti sɛ wonya declare saa na nokwasɛm sɛ tsunami na NDC de baeɛ no nyɛ deɛ didi abetie no bi ano ɔdene. Nti yɛwɔ places bi wɔ kora because sɛ ɔbɛ ɔde concessional speech no baeɛ nti no ɛma nipa no bi swinge sɛ Dr. Bawumia kora ɔno no yɛ head no atro in the towel deɛ a ɛne ɛwɔ a woyɛ MP na wo ayi no deɛ sɛ wogyae na ɔpanyin no kora yɛ wo nkɔ a wonkɔ baabiara. But elections deɛ, the verdict is not for an individual, the verdict is for the people. Nti ɛsɛ go down to the latter. Ɛna no bi ka yɛm sɛ, oh, baabi nka ɛbɛyɛ anka nipa no kora wɔnyɛ mu wei koraa President Mahama awi no ɔkɔ koraa ɛmmoa no ɔmo dɔ nam sɛ daabi, woyɛ saa, next time yɛbɛto aba biara no sɛ mehwɛ a na mehu ne sɛ ɛbɛyɛ yi abu ho asɛm a set it up na makɔ akɔyɛ yi ɔ daabi, ɛka last one koraa yɛn go to the latter na next time so obi strike sɛ ɔresu patapaa na biribi ayɛ adeɛ, obɛhu sɛ woyɛ patapaa nsɛ deɛ koraa, at the end of the day no yɛbɛ yɛde mmara bɛyɛ adwuma. Yɛanyɛ ne saa, obiara de ne way out. Sɛ nipa baako mpo na awin on the ticket of NPP sɛ ɔyɛ na wakɔ parliament a, ɛyɛ okay, it's part of the democratic process because ɔmo kɔ parliament no ɔmo 137 137 difference one na de baayɛ baako pɛ. Nti one no ɛwɔ deɛ ɛgyina ɛna in terms of politics ɛne records nso ohwɛ ya wo wɔn a yɛyɛ presentation no o kyerɛ reading nti yɛde saa article no yɛda ne nkonnwa butuo ne baayɛ from Nkrumah pɛn so ɛna ɛma wɔn yɛ saa. Nti yɛwɔ precedent ne antecedent. Nti wohu ne saa no mɛmfa nneɛma tra ase wɔbɛyɛ agye mu ɛdabi. Ɛnyɛ ɔno nipa no na ɔnyɛ nyɛ Nana ɔwɔ Ahene Champion na ɛnyɛ mu, ɛyɛ nipa na ɔmo ato aba no, ɔmo will, ɔmo sovereign right, ɛyɛ right, it's part of law. Nti ɛnyɛ yi kɛkɛ wodi bi asi nkyɛn, ɛnyɛ euphoria ne anigyeɛ ne ɛyi ne Honourable Emmanuel Kwadwo Agyekum na awi ne Ɔnkransa ɛyɛ South. Ɛnɛ ofiri hɔ no ma nipa foforɔ bɛsa ayɛ dɛ aba. So it's not the individual, it's about the party and the people. Nti I believe sɛ ɛno deɛ ɛyɛ yi a ɛbɛyɛ yi na ɛɛ sɛdeɛ ɔka no, nti speech no ɛbaa ntɛm. Nti ɛbaa saa na ama other areas no bi a wɔn pɛ sɛ wɔn hwɛ the eh, to the latter no na wɔn sɔfa de ntɔkwa ntɔkwa bebree ɛbaeɛ. Typically Tajima Asao sɛ the moment a ayi Doctor Bawumia de ne speech no baeɛ a, that's why wɔn hyɛ sɛ wɔn sɛe ayi police divisional headquarters hɔ no, boɔ ne ade ade toto bɔ ayi glass no mu abubuo nyinaa because adeɛ no aba. Ɛno deɛ it is suspected sɛ yɛ NDC guys no, they thought sɛ EC no rekyɛ ɔnyɛ ne ntɛm. Doctor Bawumia koraa de na ayi aba ade gyina adeɛ wɔ hɔ a wɔyɛ ayi nti obi koraa koko wura hɔ a ɔnkɔyɛ sɛ monyɛ na mbɔ adeɛ no ntɛm na ɔyɛ ayi ne ade na mom yɛ kyɛ ne yɛ yi a. Nti I believe sɛ ɛna EC sɛ ɛnoa no mma ne pressure. But I didn't succumb to that pressure, I didn't support it. The reason ne sɛ, papa bi kaa sɛ metie no, ɔse it is better sɛ ɔbɛtwɛn within the stipulated, wohu sɛ yɛwɔ berɛ a yɛde ama no, sɛ aka 2 minutes koraa na sɛ berɛ no nso ya, he is still within the time a yɛde ama no no, na ɔbɛbɔ adeɛ no korɔgyee na ɛbɛwie no na ɛmfa ɔhaw biara ma dan sɛ ɔbaakɔbɔ biribi na later wosesa no, ɛba saa no nso credibility, because last year no ɔsɔfae. Nneɛma no change change saa ne this time ɔyɛ nan sɛ no, nti ɔmpene ne a ne de bi yɛ EC ne mmra out ntɛm, EC ne mmra out ntɛm. Obiara no mo hu at that time deɛ mo gyina ne sɛ wone baabi a wogyina na ɔba bɛbɔ ade no officially. Ɛho sɛ ɔn sɛ yɛ kan ne nana ɔn sɛ EC ne maayɛ no na obiara ntumi ɛnka sɛ comfortably no wayɛ nso na obiara nim ne nyinasoɔ na sɛ EC ne bra bɛbɔ no ɛyɛ official, ɛyɛ for records and for ɛho sɛ na ɛyɛ yie. Makɔ refer ɛho 2020 dodoɔ a wei nyaeɛ, dodoɔ a wei nyaeɛ, nti record sake ne a future nti ɛsi yɛtumi yɛ na Napo deɛ no sɛdeɛ na ɔka no ɛɛ sɛ wa, I don't think it's right. It means that n'akoma sua ɛɛ na ɛyɛ ma no because ɔno no the first time ni a ne first time nso no ayɛ sɛ shock absorbers a ɛno no tractor deɛ na ade ama tiko saa bi na ayɛ no. Anaasɛ sɛ ebia ebetumi ayɛ proximity bi a na elections no nti bi a na ɔwɔ Kumasi ɛna all these ɛhappen. Yes, but ne nyinaa mu koraa no, wohu sɛ ɛɛ berɛ a ɛyɛ doctor ɛrekasa no, wa acknowledge no in a way. Wa acknowledge no, wammɔ ne din. Sɛ ebia ɔkɔka sɛ oh, ɛɛ on behalf of my running mate who is ebia this or indisposed or this, wa acknowledge no. Even Ahiagbor, ɔrebɛkasa no, that time na Masaudu wɔ hɔ, ɔ ɔ acknowledge no. Wei wɔ hɔ, ɔ acknowledge no ansa na JFK ɛreba aba abɛkasa ama NPP foɔ no. Nti ɛsɛ nk sɛ there's something there. There's something there. And na Napo no, mma mo ani ha mo. Sɛ wamma bi na ne bo afu a, momma ne bo mfu. Because one, madi kan aka sɛ Tiko na wode tractor absorber hyɛ mu a, ɛwoso a, ahwɛ ebetumi apagya car no ato atwene. Wohu sɛ Dr. Bawumia, 2008 na wɔn wɔ confidence sɛ wɔn bɛ win paa, ɛna yɛ pagya a na nna nyinaa hwɛ wiem bɛyɛ 2 years na sɛ politics ho asɛm koraa deɛ, afei no ɔnenam Zambia no ne adade yɛ economic ayi na ade no saa na na ayɛ ne bagyabagya. Ti 2012 ɛsɛ awosow no no na ɛno deɛ wayɛ ayi kakra, nti wei sɛ na ɛbaayɛ no, ɔno no wɔ experience bi da, Napo wɔ experience bi da, nti adeɛ no awoso no, nti sɛ wanyɛ ayi ayi, but it was very immature on the side sɛ adeɛ wei nti wobɛhɛ aseɛ ɛna blame sɛsi ayi Greater Accra Regional Minister no, media na ɛma ɔmo lose yɛ. Ah, you know sɛ media no bɛtumi ama lose. Nam ka ho sɛ media no nyɛ hwee o. Kwan na media fa so ɔma olu ɔn sɛ blame game no, ɛno bi na Napo no sɛ biribi wɔ hɔ a sɛ ebi na ɛba no, there is no need sɛ ɛyi bi abɛba. Mohammed Ibn Chambers, doctor. Yes. Ɔyɛ diplomat, ɔsan yɛ lawyer. Ɔyɛ NDC ni. Sese ɔyɛ adwuma ɛwɔ international level. Ɔne BBC akasa fa Ghana abatoe ɛho. Na n'asɛm ɔka no sɛ that has been remarkable. It's historic. It's the first time that a losing candidate in our presidential history has come out in such a gracious manner to concede defeat. It is a plus for Ghana, for our democracy, and also Dr. Bawumia, who has staked his role now as a state person. Dr. Mohammed Ibn Chambers. Ne deɛ a wɔde aba no nti Dr. Mohammed Ibn Chambers ne Dr. Mohammed Ibn Chambers na n'asɛm a ɔreka ni, ɔne BBC na akasa. The first no ɔyɛ ECOWAS ayi. Ah, no ɔyɛ ECOWAS secretary general. Sɛ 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 ɔwɔ African Union High Representative for silencing the guns. Peace building initiative no. Sɛ sɛ ɔno ne panin a ɔda no na wakasa, ɔse That has been remarkable. Ɔkasa fa Owura Bawumia gye a wɔbɛgye toom sɛ wadi nkugu abɔ eh, Ɔmampanin Mahama aba soɔ no. Ɛna na ɔne BBC foɔ ɛkasa a eh, ɔkaa sɛ, ɔse, That has been remarkable. It's historic. Yes. It's the first time that the losing candidate in our presidential history has come out in such a gracious manner to concede defeat. defeat. It's a plus for Ghana, for our democracy, and also Dr. Bawumia, who has taken his role now as a state person. Dr. Mohammed Ibn Chamber, diplomat and lawyer, n'asɛm a ɔde to dwa ɛni. Ɔfa abɛkyerɛ mu kakra ama yɛakɔ na yɛama afrɛfoɔ no aba mu tɛw. Ɛno yɛ yɛwura Ibn Chambers saa doctor na wakyerɛ mu sɛ sɛdeɛ Alhaji Mahmood Bawumia wɔsi ba abɔnten ntɛm so no, wei no ɛyɛ ntwerɛtohɔ adeɛ, ɛyɛ nkaedum, ɛyɛ nsɛnnahɔ, yɛ nkaedum a obiara ɛba a wɔbɛkae bie. Ɛno akyi no ɛsan yɛ abakɔsɛm, ebi nsii da, na wei ne deɛ ɛdi kan a asie sɛ deɛ wɔyɛ aban a wɔte soɔ na wɔredi ntwo na wɔadi kan aba abɔnten koraa aba abɛka aberɛ a kɔmisa no koraa nnya nkaeɛ. Nti ɛba Ghana yɛamammuo mu ne mampanin agua no ho a, wei ne deɛ ɛdi kan koraa. Na ɛsan nso koraa yɛ nhyira kɛseɛ sɛ wɔgye too mu ntɛm saa. Ɛno akyi no, ɛsan nso koraa yɛ ntosoɔ de ma Ghana. Ɛyɛ mmɔho ma Ghana yɛ demokrasi no. Ɛno kyerɛ sɛ ɛmu edu, adi nim na akɔ n'anim. Na ne nyinaa akyi no, Alhaji Bawumia nso no, ɛsan yɛ animuonyam de ma no. Ɔno ankasa, dɔkta no. Wabɛtwerɛ ne din Watwerɛ mo. aka mpanimfoɔ ho sɛ. Nokorɛ. Yɛka ɔman mpanimfoɔ a, Ɔka ho. W'animuonyam Ɔka ɔdi mu ho. a, ɔka ho bi. Ah, wei nyɛ nsa container ampa. Right. Na na wansa na Yes, sir. bɛkɔ ahoma so quick one paa. I believe sɛ ɔsi yɛsua adeɛ na ɛboa yɛ paa. Titiriw ne yɛ a yɛwɔ this a yɛyɛ abonofoɔ no. Ɔn sɛ Dr. Ibn Chambers na ɔyɛ MP then ɛwɔ Northern Region hɔ. Yeah. President Kufuor pɛn so. Na they needed somebody to represent Ghana ɛwɔ ECOWAS. ECOWAS. Ɛna ɔkɔɔyɛ a ɔkɔyɛɛ Secretary General ɛma ECOWAS. He performed creditably. Owieɛ AU foɔ, ɔne UN foɔ nyinaa yɛɛ adwuma. Doctor Bawumia nso asan bɛtwerɛ ne din bio wɔ annal history no mu sɛ ɔno nso ayɛ obi a wabɛyɛ adeɛ a nwa. Na Northerners no de culture mu nteteɛ, ahobraseɛ ne nwomasua ɛrepenetrate the fibre of our.